Hwibaa for Ababe Yensa, me Hwibaa na me cho se Tepa Hwibaa. Omu Ababa be Yensa, yes, said the Tene Fata Pepe. And I will say, when you are about him, I say, yeah, Babe didn't come more. What is your pa? I am Manhyia. Asantehene and that yet then. And yes, she buy him and I say, Kwame Otumfuo. Because the man feared about Kunin was a was in 11 good years. 11 years was in our net dear Radiaman and Sasso. Otumfuo and such little. Bibian, who I ever did, we are say, and the Manhyia Beman, and they were behind Umpo. Obeshana se no asono. They dey na 11 good years. Afa no wasai. Kakra bia no de ntamato so. Kakra bia no de ntamato so. Enti de de o kan tam de. Ye wona to ko se fufu ti se posa ye gie. No ne wan na e pre ntam ba mu. Wone kire maten. Wone apia. Eje kura de oten ho asentem. Enti na ye ba ye. Mama ene di ani mo de ba na apresifo ne eni pasa de esi awon de kwachi no ene kro ye me mobo o kwachi so komiamia no ho 11 years so se wa bre e de ya o no ofa mu a e bedu pepe na mia ni ye fra ya himfie ye bedu esi anka ni ekọ ye beka na china na ya ba no kwasa ya fem papa ya fo ye mu ya da se bebre sa me mama nkwa na ho me ba o na yankasa 1 minute apom to say Nana yes 11 years ni afei e na wanya wo ayesa yakopa dimpa se bro se manyado yewura Otumfuo adaroma na ne hwehwemu a wo ye na wo hene ba hia so abotra onyaye akonya to ho ache efiri ayi peso na chero ba na peso na ye ko fetchini ye ne bra enti anya ize ofa na pom to say oboko me ofa se na woni ajepa na mani ajepa mani ajichese ene me bra ena nyakopɔ adaroma wa bie kwan a Otumfuo adaroma ene odina si abanwa so akunwa itoye manso e ba ho apelapele we si mepe we si sisei ne ensem ani ni bia na ekatoro so se na nyakopɔ adaroma na se na me bra nyame bie pi kwan na se me bra di hene dia o mi hu mete se mani agi mi hu da menye ene de Hwibaa be ye Hwibaa de be so butu gidi Ese free us na better actually. Okay, then some nyina ya nuafo ana. That mean ya de sabe yesirifo ba ya de ahoho na chichire kuro. Ya beta na na achi, ya di nkunim, ya de Nyankopon ase, nyame hira na na pi na na. Ade na beba e be ma ahoho wa betai ohene chi se wo beta na chi. Na na ye obi a ne hojo, ompene ho asem. Nti ye dofo no prekope, nti ye de odo ne ba ye basabasa bia so ama Nyankopon na yi na ma ye de Nyankopon ase. Na na wonka so. Pia onana. Pia nana otu opinso asipa na mishira no. So wadi dwumadie nyina wadane akonya no de amaye. Ti empa e bo se esire nyame ma no. Oma no nyinchi oma no nkoso. Oma no tumi oka asem na ye fa na ye dana na ase nyame nkopo enhira no. Oda so da ye da se nne ohini be so ya che yewura. Oh me da so da ye. Ese bana ye bana de ibedi nkunim de na ebe ye dia. Ampa so nyame so atie ye empa e bo am ye di nkunim. Nti ye de danya otwede ampo kwa me so ere ase so me etimedi nkuni no biti abonte osim yewura de wo yese obu ntanchia ne ade enne wama ye nsa ye de a kire yewura isai na wo yewura Asantehene oh da wase yewura ye obi a woka no kre asem no de kre no wo beka a kire wonkotwa onkontompo nti yewura de me yise me nyame firi wa one ne wo ho odi no kre pa apenso odi no kre na wo ma ye nse ere asema odi nyina wo be kan okra na ere a kire wo yemfonso waje atum se wo yemfonso wontwa nchancha bia timida nanase so me edi nkunu woni kasa ye da se bebre mo kwa awrade mfam kwa so mama ketani dia yesa mbobi ma na ansa o tango yani ajina papa soro pe ni din so so kete yan tese akwam kura de yan yani ajise ne Hwibaa kuro no yenya wo anya sam ke so yani Hwibaa hene toye no emfie sei nie oh enfie ni dia me da ho dia ya 20 years ni Hwibaa hena na yewura be ye nsuaye yo free why we ya bay nana bay enfie be 20 ni 20 years ene ekoma de mache achapa achapa na ne de nyame sane na ye da Otumfuo so ase se wa hwehwa ase me de ne kwale no atu ye atu de dan na wa me nana so abe shai ni age ya da na se bebre de o hwe wa obi anya me nya dan on hana na mu ya da obi a so beja ye bia so ase
Edi na na esi kwan se na ye na ba be ye nsai. Oh. Yewura bie kwa ne de na bibia ni wa esi kwan. Okay. Ai. But for 20 years ne de edi na aba manso be na eda so. Oh, afani afasole. Okay. Ese omonya den omoma ipre. Ehye ye ba ha bia na de no kura ya den atofom na nkunindia ya den aba. Na bie kwa da ko da na bu asem no. Na ekoso a kire na hia hene. Na da hia hene so mu no. Wanya ye. Wodi ya ni ba bia be ko bia wodi ya chi. Obo ya chi don kakra saa ekoso a kire ni wie ye. Na oba Hwibaa ma so ya de wakonkodene wa boa ye baba akonya ne to ye no wan prese nkodi ba bi o opre ye de ebe ne fie wan prese enko ba bi na no so Hwibaa ma ye da na se papa modire ba wa boa fa busua ne ho ye da na se bebre se na hia ne so asuemu ne ye tima be sha de fefe sei ye da na hia hina se Otumfuo so ye da na se bebre nya me se obi bia la obi ja ye ofuka ba bia la so be ja ye bia so ye de obi bia la se Yes, yeah, that's bebre. Ma me fefe, o ma me nchen kaka, o ma me nchen kaka. Bom te say. Nyame adom. Ofi Hwibaa ne bae. Hwibaa. Ho na wote. E pa cho me ba ne nanaf. Me Ese ba no. wa be di hini. Oh. Ti na de mani agea, ya na de meda. Me ba iso akunwa yi mu, me si atwena me da me na. Na no kra de me ya de kwada hospital. Ensinte na nyame ehhye. Wo hye ne ma bebre. Ti nyame adom. Wabe mu buda. Mabam de amu. Mabam 11 years ni wabe mu. Mabam amu da. Me de mpaibo. Ene me ko mpaibo papa de ta me ba yachi. Ebo bi ma ye nana. Se ye nana nya adom. Won fa me ba yinsi so. Na wo mu aya soletia no bia wo maningu. Ampa nana so di me bo hye so. Wa ya ama me ntimani age. Wow. Ene de ne beko so Hwibaa. Ene Hwibaa. Mesa ma de achi. Me yale nso mesa. Mesa papa. Ni piesie preko pe. Oba panyi ni pa. Me ba no no. Wow. Now dey say. Me de edu fie. Me da se bebre mo buru. Me se me da ase. Ma me wo bibi ka to aso. Oh, the American suggest in February near to say. Akonya no ye di achi na nyame aye adom na. Otumfuo ebua ma no. Che se eni gira ye ni age no che se ye hu ne ye nye. Te ne di age pa ne da twedi ampo Nyankopon so ase. Se ye so frɛ no. Wati ye mpaibo. Ti ne no a no. 11 years ni e de wabe mbuda. Oh, ide ne wogidi so den sabeka. Oh wow. Edo ya bia ni platform de na etne. Na so ne agina. Gidiem e wa awurade mu se eye den a akonya de be ne dia. Sanity. What that so that yes that said ne ohini be yensa ya kire ye Otumfuo. Mini aba fefe anokwa semni be da so ho da ye pa. Wow. Bi se nana sai kwa me otoso mienu a enne waba be so nana apumamu yi oye me wo fani mpon pa. Me wo fai na ho brase obuo odwo emfa ho se na wo fa ase no se de nana esi ededa fom ema busuani nyina no na yani da nana so se nyame ya adoma ono ena ba be Hwibaa man Hwibaa kuro ne ya bre Mpuntuo ni wo fom mfie duba kuni anana starting se wo pre akunyan yi miri ba se uduru Hwibaa kuro ne mu a mpuntuo ni ba bia na me de adesere kekra me sere ese akunyan wo wi se beto a obi a pribi eti obi a afa ne afa nyina obi a pese ne nsa eka akunyan no ne mo ye nyina ya adehye baako abusua baako pe ene ye nyina ye wom eti nyame aya adom na se kwa me a otoso mienu aba beso nana apumamu abeso nana tuemu die me sere Hwibaa man ye nyina enkabomu akunya beto ho no ma obi a pre eti manso no de eba but na nana etimi aduru nana sai Otumfuo animu yi de na me sere se nyina obi a afa na kora de entofom de nyina ye meye honam baako na ye ntetire Hwibaa man ama ne nye ye menim se nana sai kwa me de na koma so ade no odo obi a enkabomu na ene ye nyina ye me da se be Madam Audi bidin ene na Ajeman na sai Ajeman na sai kwa me a otoso mienu abai na ofa ase ni mpon pa ene me mo pia mo ni kasi ya da se bru ya da se son abrante na nka be se young guy de abrante was amenka usi wagede me de na be de ohenachi. Oh sister the met me aka ni se me de nyina ba ya aseda na me da yewura nso ase e se enyo ono anka endu pempenso yi aha na ye da nana banso ase waboaye na the met me aka ni se nana eba ide enim se kro no aha mrantie benya mpuntu obi o ma
If say nana de opemlanti asempa. Nim say nana e ba ide anya den a ode adwuma beba kuro ni ama obia nya ne nsa no adwane. Yedada yerase. Is that Nsume da se buru ya da se pa ebusia enti eno no eye Tepa Hwibaa okọ Tepa ne kwan ne so a eye kroto abakọ ewo ho no ebusia ne ohina omanya na be ye nsuaye e de a kire yewura nsuaye ne gusu ekoso meka se ne nsuaye ne ye mienu eye aguna saman ena afa Hwibaa na eba be ye nsuaye enti Hwibaa wie ni nsuaye no obehihye no na afa obetena pakan mu ebusia watena pakan mu na ebusia ye ne no akọ eye krotia ene ye beti abakwasem unti Hwibaa den ne obeti bi na wo te nso anu ati hu abakwasem e ka ho na chiame ye mu akwa beburu ye mu oboda da roma ye do ba de ase ene ye wura ye nsuaye ene je ne te se ene je ndi abroso e ba opim so ho wo de da to opim so aya de no ama yakoma to ye yem ama na Hwibaa anya ne ntoma pai fra enti ama enkunwa ne nanane mu nan ni age sense na ye ni gida wema ye hu se ohun kra wo so ye ntie abakwasem e wo Hwibaa ohene toye ohene kwa kura amenne na kwa ame abefa ne bodua mu emfie sei ni e ma pa cho emfie duni pa chan eno abeso ne bodua mu eno abeso ne bodua mu odeko na se na kwa wabre papa nipa makoma ko num na epre wono so na ye na se kwa motoso ba ko na ye na yi enti ba sa na o twan ntwato so to no so no na Otumfuo Osei na ne ba ya hene mo hwehwem wa hwehwem sa afi ba ko de sia patase enti ya hwehwe efin bia ni no ka wo bia ni no tine na abrewa yi puma kwem wow ene na abrewa yi puma kwem ye hwehwe mfie edunie mu wanchwe mu kwatwe ne ade Hwibaa kuro na nkasa sesei na tesei ene de Hwibaa kuro mu de ho sesei no hene no etoye no ama na yenya ohine mpuntu bia na afa dia yenya ohine nyansafo dia ena dia atadwen yate dene en krepa ye mfa se yedan ya bi ntaa wo machi ba yedan ya na bi ntaa machi se de na wo kan se na ye adehye no adehye busua no enipa maako eye de hemrante enum na epere eye akonya no samre ya ato ya ene ye de ama na akwa ami se na wo kan che saafo na no mu ntaa machi no ono de akonya de eto a afane pre na ekoba nkuma eye sei na ye nkabom na onwu na aba ye na eba ebeju onwu de sei ye enwafo na Hwibaa henie ni nyina nne na kwa me ye ohene otoso sei oye ohene otoso mienu ahemfofo aba wo Hwibaa kuro ni mu nyina wono ne ohene otoso mienu ana ebi ma ba de kona na o se na no di kan na sa kwa me ba ye na ye friend o se kwa motoso ba ko so be fa ne wo fa ntene wo fa kunya ba friend otoso mienu ye wo betima ka Hwibaa ba kwasem kakra che die nti enya edin Hwibaa ne kra de nti enya edin Hwibaa ne se na ye yoso obofo ene konfo enti ba sa no bofo no efiri Hwibaa ana na wo fa no so no o yoso no ye konfo ana o ye se ene ye ne wo fa so ko sidan wo Hwibaa na edumre be no abo hwi na waba na wo fa no ho no mo ewo yoso enti yoso no eye wo fa ena Hwibaa no so ye yoso fo na tukotena ene krepa enti na yoso fo abom chi dom pa enya asem kotoa se de ye ne ye de na nya ohini bia so na ba ye beta na chi onwo ba ina huna nipa ba ko busu ba kum ba ye hwe mpuntuo ni nimdia wo wa ene de ta na wo se kwa me otoso mienu na chi ye shaka krai ye hwe ye Hwibaa na kamia ye se ye kase Tepa bane ma pa betima ka se 90% no eho ne ehu wo mu adentia eno kura wo hwe Tepa bane kura mpo na ese Hwibaa na ofire okay enti ye Tepa bane Hwibaa na ofire enti do Tepa bane konfo sisi no eye ofire Hwibaa hifie sisi Tepa bane konfo maame abusuafo Hwibaa sisi ye miankasa me so aba ena Tepa bane konfo se Tepa bane de Hwibaa hifie no Hwibaa no ofire Hwibaa konti hifie no ofire bana na se kwa me no papa efie ena ede aye horoma ye ahifie no ba fi na ye bebo modern na ye si Hwibaa ahifie se Hwibaa nkasa no empuntu aka ekire kakra bebrebe emra na se kwa motoso mienu obedi ade on si ahifie dada no eye busua fie nto nwa mfa ama no nto ye na yakaya de sa nti ba sa no ono ni papa fie ana si ode ho ya ahifie enti afi na ye Yakopon ba yadoma ye ba bisi Hwibaa ahifie se nana kwa me ye de sekan o ya de sekan Hwibaa no papa fie Hwibaa no maami fie o so no papa so sa fie na se kwa me ni
chipa no e be akodi tepa opapa side yada se bebre na chia me wada ma bodi mai me pa chom de na na chia me kwabran ye bo a yada se ebru me so me da abusia for ani ehwiba na hene na ne hwiba hene ne chia me na abusia ye ne no ekobo eye enkomo no yada se bebre koso ane hye ye mu hye TV subscribe like comment na afa hye modofo bi enya bi enhwe ana eye kwame ayensa ye wie na abusia onti apakan mu no ye nya nim sai e wa Asante amabra ne amane mu no se ohene enye eye manhina ontumi entina apakan mu samre ye nya eye na achia me wa ha se ya ye ne no e ba bebo nkomo kakra na fe abakwasem mu no waboye abakwasem kakra fa na na mu akwa ba waboye abakwasem na mu akwa bebu ye bi da se buru ye pasha pom se nyame adum na so ye ho adumara ka ye ho ye pa ene hwiba hina ye nsaye a kire ye wura na yansa na ebekọ hwiba abakwasem mu kakra na ni nsaye mu ne nim se ahemfofo ye nsaye a omu hwia a kire ye wura omu hwia mu tena pakem na nso eye na na kwa ame de onti apakem wada roma obetimi a kire de entia de nyina se abakam de ye beta no hwiba okay nyamba okude nyamba wata abakam hwiba okay anti madama obetima mumra na mra be hwede yakoso okay enso na ndo ya bakwasem kakra hwiba konya na to wo mfie be se di hwiba konya to be mfie du ba koni be mfie du ba koni hwiba konya to be se me na kwa na sa kwa odi kan be sumuna ko so free mu ya konya pa to de be mfie du ba koni na konya to na ye hwiba konya na ho nsensem te se sisi oh e fa ne se ho se mentime ho ase ba ye de ntina mfie du ba ko ne afei e na atimi abeye nso aya che ye sebru bo se menya do akonya to a ade se nyina be pre na sebru se menya do se kura o hema ni siriye abusafa na se hene na o hema ho de a mi se sebe ye wura san hene hye de o hema na se hene na abakwasem wo no de ntina ne ye wura timi be so ai kire na Asantehene abakwasem mu no te sei ye wura ai hwiba okọ abrum ko ni bi enti sebe o Asantehene bofo ya wodi ni eso a kire ne se on fa sebe on fa na mo ne mre no na furu mre no sebe ye wura na ya na bi ka se bi se ye wura e ba ha street hwiba hene e ba ha bi street me kaka want anti sada sebe what ye wura Asantehene ne ba nchen enti wona de ne ba e no be sai a kire Asantehene okay na say she le fanti ase okay me kaka want ase se da is over house street no hana roba ne sana hia hene na wose do ba na so roba wona so roba wa mamre ne amane mu yes sana tie me kaka want ase ya ne won ba mo hu se me yado wote ohene ba hia hene nchen no no do aba Asantehene ho okay say ba na yi na botre ene bibia ni a ohene ba hu say yes obaso so mpa nti rod ne ba nti na sambe ya de ni hye ye ko hia fie okay mo de na se de ko mana hona ye wura kwatena se ama sebe na ko mana kwa ba ne ade na na FM na na adwa wada roma na so FM na nampon sentry Asantehene ya da se eburu mami aha mu hye TV why aha nti ko YouTube channel ne so a uko YouTube channel ne so na abo mu hye TV a obehu ye wo ho ya da se eburu aha ebusia nti wo sha edom efishi baba ye na omu ani agesa no samre eye na na kwame na samre wodi asan na ma pia nana pia samre ye wura na ni agesa se wa konko den enfie poli du ba kwa busia enafo nenso eye twedi ampo nana no madaroma enne bibia timi awie nkunim dem nene nana aye nsaye ele ache ye wura na se eye ni gisem boni aja pa na de ye ni gisem pa ta dwene ya te dene enne ye wato pa wo hwiba kro duanu ya te dene enne ya te dene abusia na timi say yes nsaye no e de ni gisem ko no prema papa bi enne de oni aji o bani aji pa minua ba ma na saye minua prakope wow prakope enne o wani ji pa mi otosumi enu ana mani aji ta da me o me
sonko na ahye hwiba for akoma mu ma sanse de o makoma so ade na ya mo na busia empempi ne ya na o mo de aseda kase nso kwa ma na ahema se na ahema nso abore ho modin ye pa sanse wono na agiram se batan kase a wabɔ ne chidom abedru san pempen so enya na ahema enka be very difficult se enka o mu betimi aye eye nsaye no nanso na ahema da roma batan kase a busia anu futabra man san nyina no ma no wono na abɔ ne ho modin akonkode a amen ne ensaye no abaso entia na de uhia obia na obisa wo se hwiba hene one hwan a no atwe ne se na akwa me otoso mienu abusia emfie du ba konie wabɔ ne ho modin entia no na na ekotena se na afei adofo nyina be ma ne tirim kwa na o mama ne eye akwa abasonko so esan sa afei no be hye new chapter ase yetie hwiba kro na mpuntu akachi enti oba be ma hwiba afa ne ntoma pefra said yetie pepepe ye munhwe tv nti subscribe like na for adwenkyerɛ to de share video mo adofo bi nya bi hye na na adwane Hey! Offer, go, na botre.
Nana wa bɛrɛ mɛ mu. Ayi.